na den na ba panini utimi twempena enfie du ansa na mana koyo ho ade adai e de ntia wo me pacho na me kan wo muya ena so na wote ho ade ntia awo me wo kan no mi anade na wantwa so me pacho wo kafra wo madada pacho mo madada eno no so woni de dada pacho yi na sese ya wade na wo ho ma me wo ho pacho wo ho so eni ho papa bia oh me kasa yie na afede sabi utirimu ya oda da hu wo ho na de na asi me pacho me be yare be bosume that's on pacho na me tena 23 years ni mu utin prachi 10 film a awade ne so agina 13 ma yade you kasa na me pacho na me be yare bosume nwotwenim August last year pacho yi be yare bosume nwotwenim na bosume nwotwenim yare no efe na me hu be hwa na me no subire me na tese ma ahwe ho ti me hwe ho saa this wo mo de me ko hospital nti eto aso saa nti bosume nkru no mu na is champo na ran de mo awu me ma no be ka kire me se wo mo kodi afashe wo nti wo ma me nko atena ha saa etena berma no ho saa e bia na yare na sanaba nti wo mo de me koi ekodi na atwemi ensa ena yesamba bye nti ya bye no ena na me betena afi ho me ne papa na betena kakra nti me yare am ko hospital me bye na papa no nkasa me ho kra me so me ni mbone a me de aye no wani kakra mpacho yi o vie sen obewo beye 80 now so was saying 73 na dia na moje edi ade se ti ono tibi kwakwaso oh me wasere yi ba yasere ya ti me di prepare kakra ma ana se di mu didi ana mo di mo honkomo a enkomodi na die na si nkomodi die bebi na so be pekora hwe se di wabuduku no de batem se asi ubo no a be pekora edie na si owo me na me pato asem no yakoyi bumbu krati bi se ete na okan ba me ho be se na otwimi no pesenka ono beda no echi no na yare na toa suko nti ano wo mo de makoto hospital nyamba me baba pay you mfi mo on kahwe nkyerem se e bia say no why yes dear ahe na ye jewa no bia wanya ye tidie maame wono kura se jama dementia kura che no e dia no why na ye jewo na be pa cho na why ne se me yare no wa nhwe me yare ayi da wo mo di buro nya ayi new year no me san yare koda hospital timi koda hospital no ene wo mo friend say wo mo ka tell ne say na me wo no ho na tese me yare de koi mami Mary e dia na wo dia yew e wo ne ya me dia ne say me yare wa nhwe me ti wa boka nti ma boka e kase na efe nso ko adwuma amene ne ye no onpeso wo ma mi bi koko no mpache oyi na wade na gu mpache aware na nwu na wo ma obi na fire de yi me ba cho se me yare ma boka miniska na won hwe wo me ba cho da bi o ma ko homa da bi na mo ye de na mudidi sa me na me tonton ne ma mtoton material ne ba se wajai me pa cho yare ni ntina ma meja no no e de adwuma ba cho no kuya na wanya eti wada so ye kuya no se na nse otu kwan odi moto tu kwan bi ma mframa ko ni mu ama me wasemi di bombo krat kesi be ni eti se papa wanya eti no e de na wonye mawo na mo ye de na mudidi se me de se ho ana yare na no abrase nti me metu eti wanya de na mawo enti me yoya ma me se koko ne yahodo mi na wo ma ya che ba ko na aka ba ko nti ba ko na
ba kona na koko no ti a o ma wo me pa cho afi bi o ma me ya 5 million o ti a o ma wo bi 5 million na se senti wonye dai me pa cho koko na wo ma che no kam pa cho nkonfa no ma me na me fa nhwe me ho yare se me ko cha scan scan me ko cha kom se ya he scan 5 million and if nso when me ko cha scan am buy no wo mo ka try me say me nko jin ye drums ko twa na ye say jin na me ko no so 600 million 600 million mpacho e dia yalea makoma eti 600 million tiena papa ento koko fama no papa ne dada me ase ode obema me 200 million no fama na esensu wetwefo ni bia mam tienu ti na wonam mpacho yo yenkoso e ni sika nyabotre jada pa e wa homa ne so hello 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 ejara pa hello me pa cho low tv ni mam pa hello low tv no eja hello ejara pa low tv no mama me pa o chao hello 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 ejama ya me yo me papa na ho ye onyamne mpa bo mo wakaka yo wo yire na abetena ha wo hwani wo se wo yale umu ya no koko ni sumani bi no function ho ya de wada wo so musai mpa ina masi pise wode mi abaha mo na ani se ebe na ochi yini ni yo mumu za mam se na ochi yini ni wone ne ba na ma ha mama yo se na wo chimi nu no ba ne ko ho no kure a wo so ba ho ye ba ho so ba ho eja onse menene ko afuo mo ko chire le bi se nti apo nti no ahanam de mu maame wo so ko chire ho me pa cho me de man ko bi me ba no ko chire na wo ko chire ko ba no wa me kan chire ho ni enti ama me ba ne se koko no esa sanka wo chemu mienu ana se nko sa koko na se wo de ni nyina amam adentia na ya horo mienu na ni mienu nyina ne ne yeye woni ni ne dua ye hello hello eja ejara pa hello enti what be ama na watwa be ama no me pa cho oboa wo se opuo oboa ordinary egeji ya ordinary na baby a me pa cho kwa kire no ho koko na enso nkwa kakra bi enso na usi wa nkobi we de na hu ye me ba na be ka kire me eja rapai nukrenti ye pese ye adansefo na ye ba na baby a wo de ma no ye kwhwe ujitum oh me ye ka che ne ba kwa ka se ankania ya cheno mi cheno limu mielu amanka fama no ena mti sana tia dia yenti minka ya timu ya jisa mi Sofia fo ebeye eti da ba na mka na mja o ba man ko ndino me chance ejara pa na hukomia na so Sofia fo ni akena sana mkuma fa yo enti da ba na ye me ya dance fo ne ni Sofia fo ne mehwe my date ye se si amom de menti afo ne mom ba ko bo we duogu kisa obi gimi mbiri ni bi gina hobi na onu so ne manu gina hobi eti na ne Sofia fo na ye ya dance fo ye hu de di ya to yi eti da ba ne ye mera my date wona wo okay ai se ja ana jo ai ntino se ya me ye mi ngwa ya de ye bi
nti na ahwe mienu sɛ ɛbɛla wei ɛbɛn no ahwe mienu yemla oh sɛ de ma ya wo sɛ mate ɛkyɛ no mienu ama no fɛ nti wɔn mama ɛbɛn na mienu ama ndi wɔno nso de n'abusuafoɔ yɛso yɛbɛyɛ adansefoɔ ne yɛabɛdi akyire na yɛahwɛ deɛ wode ma no no why yo na ani sɛ ojinkai dɔ afra sɛ ojinkai dɔ afuo no ebitu ase nti ɔno deɛ ɔdɔ na afra sɛ no ɛnam de koko no ɛto anso wode yɛba ta yɛba eti mameli yɛbɛkɔ na yɛ nyinaa yɛakɔhwɛ ɛwɔ bro ɛwɔ kuro bɛɛ so ɛno ɛbɛntepa wɔse ɛbɛna da ɛbɛn na wɔtwe mmienu ma yɛnte frɛ producer na yɛmfa nipa na yɛ nyinaa yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ baabi a ɔde ma wo no sɛ yɛ a sɛ nya a yɛ nyinaa yɛbɛhunu bi ne ayɛ adansefoɔ wogye tom kasɛgu a kasɛ wogye tom mpakyɛ megye tom ɛno ano no na mepakyɛ meyi sɛ kyɛmpɔ berɛm